Dotiemu and Alfribaye, na Dotiemu and Albesan. Paul Semidia Masia Metieni Christo. Uwo a year. I don't follow me and 5 years, maybe I see her. That our fancy and 25 years for her. Nakopon and all the Labawa, the future may some is a chair. A radi after you. Insura and car a rat. Siatia yet Yasime radi. And as you won't saw you may radi. The Siatias you see a woo ye radidia. Waiting a piece of boo ye. No young quaffle. No, I year before any attack. Ye no some more to do. Munye radindi, na munye Christians undi. The son said, so honourable. A chef. A radi we am aboard. Christo, we am aboard. A radi we am aboard. Yelija also. In the brand. Opemsuo, Siso, Seneos. Mama, your mom pay. Go to for young couple. If you are come with us, so do Rayiri. If you charm may some busa a chair, a dish of busia, any of my moon. If you are come with us, Emerald Tiasia and Fasua Yan. The show in Monyam, salt Nasima was so didn't nothing so woo say or didn't. The crowd did for a crafty upon in a woman was some Jim. The dear chain was sorry a win. Eh, Yatiasifui. And the idea need chat to a money. You need a boy in Muiswa. I kai and say ya now, baby. Yes, your home, and the Amada children. Yes, sir, we over at the Adin Payes. Amen. Because one pie, there was one point of Nay, Ecclesia, Naija of Fra, Jana Bompire say the for say to review Asantehene. Prayer Nakumetra and Dishi Film. Because I see the red. I was shouting radio omnitin pinti. They say the swinging in us. Say, rather Kai on brain, or more. Because what you want, a yin is soon I will win. Because I won't buy a free. A sunny soon when shall be a betrothed. Die radi move or doing the actual. And in soon ye. Radinada Wakaidi Asita and the Milan County so Jesus Christ. Amen. Because you young people as so day. So we are more for it. Ultimately, this every Opemsuo this year. Quite body sick. Fata so constituent. It didn't body for me never. I cost what from what offered my day in a book. Young people. Was such a real let my dear, yes, you will young. A 4p never big jump to you. Because I say, what to know? Oh, hands from Cono, no man in any. Yammy, my dear, you put a million part. Because first when you never was. You're comfortable to a tea and pine go over years to Christ to team. Amen. My favorite child. Yammy job on one, Unshrao. Amen.
Nyame oba owuji wo no onhyira wo. Amen. Amen. Nyame hu konkron odi wanim ewo wi ase akontuom. Oni wanim na onfa nkopie ubofodi. Amen. Amen. Afi yebie owura yere efiecha Mensa amusa emui so owo nyame eja nyame oba nyame hu konkron ni dim. Amen. Amen. Reto help of the helpless, with me. Swift to his close, help out little me. Swift to his close, and joy protein. Change and decay. Lord, around I see. O thou who changes not, abide with me. The last stanza. O thou that cross before my closing eyes. O thou thy cross before my closing eyes. Shine through the blue. Shine through the Point me to the skies. And point me to the heaven's morning breaks. heavens morning. Earth shall be free. Earth shall go Glad in death, the Lord abide with me. in life in death, O Lord, abide with me. Domnoda home o Ewurade ma home da asomdwe mu. Amen. O Ewurade yesaw se maba wa icha nekra ene ejidifo akra fi akonyina no enhome wa asomdwe mu na ede ebi enso no asori ewe. Amen. Amen.
Kete bega zonfa phone record bi. Madam,
na pampa do cry. Agra grobi egu na udobra he. Agra grobi egu na udobra ha. Yankubo ni amewura mania. Bedi akwe. Ewura mania wo bibiro. Agra na pampa do cry. Agra na pampa do cry. Agra grobi egu na udobra he. Agra grobi egu na udobra ha. Yankubo ni amewura mania. Bedi akwe. Ewura mania wo bibiro. Wo brego za brego na je. Wo brego za brego na je. Aye abo brego me se ko da na yo. E wa ba ma me na ma dua na ye si ma bo. We ewura mania wo bibiro. Wo brego za brego na je. Wo brego za brego na je. Aye na bo brego me se ko da na yo. E wa bravo me na ma dua na ye si ma bo. Ni ojimidi eni so wumpa obenya nkwa. Do bia na ote ase na ojimidi no onhuda. Na job se minimi se midima fo no tiase na de ekire no obey ni ho edi asase so na sade me honam yetie no emwa obese mi ni pedia de na nso me hone hu nyankopon mankasa me hu no medi mani be hu no na enye ofoforo asem ewrade ena se ewu nso a yewu me ewrade enti se yetiase o si ewu o ye ewrade dia Wadi na Kristo bo wuye no nya nkwa foforo na waye ewufo ne atiasefo wura ewieye no osimo mama kuma ntutu monye onyankopon di na monye Kristo nso ndi esanse tenabia pi ewo eja ne fie ho Dear Mama Yentrase. The two for say to two to see you. And I know they are this year. Major so for Power Oda Anglican Diocese of Kumasi. They are so for Nimwasu for Nara Emma Mira Shedi. Ewie yeshiemu arehom ye ewufusom de eja ye maame ye dofo ya de nyina Mrs Afua Akyaa mensa amusa osomemu ye de aseda bema obade nyankopon se odeno eche ye na enam se Oye nyame prekopa onim ewie ye efri ahyase enti ye ope na oye entumi ntenyame ase tini ebeka ne se Ewurade ye ni job ye adwene se wo na wo de ne maaye na wo na wafa no ti wo sumi mu ye de aseda be me Ewurade na yakoso abompa se Ewurade onkoso a enje na fena na omano fa opa entena
Wɔsome mu nso Awurade asɛm a yɛbɛtie bɛyɛ awerɛkyekye nsɛm na ahyɛ yɛ den na ɛtintim yɛ na ama yɛ nidasoɔ sɛnea Awurade asɛm a yɛhunu sɛ owuo ɛyɛ mfasodeɛ sɛdeɛ ɔwotini po ɔkaeɛ no nti yɛn nyinaa yɛhyɛ yɛn ho den no na yɛkae sɛ ɛnnɛ Awurade ato nsa afrɛ n'afenaa Mrs Afua Akyaa mensa amosa sɛdeɛ tie biara wɔ Awurade mmerɛ mu no yɛn nso yɛ brɛ beso nti yɛn mpaebɔ kɛseɛ ɛwɔ some mu ne sɛ Awurade mmoa yɛn na yɛn nso yɛntumi ntu anammɔ mpa na sɛ yɛn nso yɛbrɛduru a yɛafata ɛwɔ yɛn bɔfo anim ɛne deɛ moma yɛnsi yɛtwa ase na yɛn dean of the cathedral ɛndi yɛnim ɛwɔ in Bible. Awurade ne montena moma yɛmɔ mpae Otumfoɔ Nyankopɔn wa wode wabaawa Afua Akyaa mensa musa ɛkyɛ yɛn yɛdɔ wasesɛm na ɔte aseɛ no ɔno nanteyɛ na ɔsom sɛdeɛ sɛ ne fata na wafiri mu sɛ ogyidi ne mapa yɛde akwangya som yi hyɛ wo nsa Nyame ho nkronkron bɛdi yɛ kan deɛ ɛbɛyɛ biara no ɛnhyɛ wo din animuonyam na ɛsom yi ɛmfa awerɛkyekyerɛ den hyɛ mmerɛ yɛn na afei nso ɛmfa anidasoɔ mmerɛ yɛn ma yɛhu sɛ daa nkwapono ɛwɔ owó akyi ɛma agyidifoɔ na waboa yɛn ama yɛn nso yɛasom sɛdeɛ ɛsɛ ne fata fa yɛn mmerɛ wie yɛ pa Jesus Christ deɛ mu nti amen. Psalm 90. Say our program now. No will be page 27. English version no. You can open to page 27 as we meditate on Psalm 90. Na mekaino twi. Yede nchichemu a eye dumienu no ebeye nyeso. Ma yen hunu yen na kan sene tie na yenyanyansa akoma. Eni de mumye nyina yen kan. Ma yen hunu yen na kan sene tie na yenyanyansa akoma. Enti me kan yeso a na yen nyina yaka. Ma yen hunu yen na kan sene tie na yenyanyansa akoma. Ewrade wona waye yen dwankobia awon to aso nyina mu. Wodi awunya mommepo na wonya yi asase ni wiase adie no na wo firi tete echichiri kosi da ache echichi onyankopon wo ma odaseni dane mfuturo na wo se onipa ma monsa ne mra mo mfuturo enyeso ma ye hu ye na kan sene tie na ye nyanyansa akoma na mfinhyia pim ye wani so se enra da etwa mu ne anadwo mu desuo Woma wasene kwase susu ansuo wati sedae anopa ofefe se wira anopa eye from na afefe enwumre wotwa na etwintwam na yeresa webufo mu na yahye webufo ase no ano enyeso ma ye hu ye na kan se de tie na ye nyanyansa akoma Odi ye mumu yosi yenim. Odi ye kukwe mbwane aba wanim han no mu. Na ye na nyina twem kɔ webufo. Ya hwere ye mfie sɛ esum asɛm bi. Ye mfiri nhia na emu wɔ mfie dioson. Na sɛ bro so a na eduru eduwɔtwe. Na emu ahohoahoadeɛ yɛ obrɛ ne ewuwudeɛ. Na etwemu ntem so na yetukoi hwan na ohunu webufuo ano den a eye ni wanibre se ohusoro etie enyeso ma ye hu ye na kan se de etie
na yenyanyansa akoma. Ma yenhunu yenakan sɛnea tie de yenyanyansa akoma. Awurade san wechi dabea na ma onkoa enye omobɔ. For adoye ma yemme hema yedie husie. Na yeneni agye yenne nyina mu. Ma yehun sane ye sɛ na wobrɛ yase ɛwɔ mu. Ni mfia yehunu mu bɔne no enye so. Ma yenhu yenakan sɛnea tie na yenyanyansa akoma. Odwume ne di ma wonkoa na weni monyam na di wo maso na Awurade Nyankopɔn anim tie mmra yɛn so na yɛn nsa no nnwuma no ma no nye yie ma yɛn ane yɛn nsa no nnwuma no ma no nye yie enye so ma yenhu yenakan sɛnea tie na yenyanyansa akoma. Awurade dom wafena da home na ma da han ne nhyerɛw enye so ma yenhunu yenakan sɛnea tie na yenyanyansa akoma ebetie akenkan sam. Abusuafoɔ ya kenkan sɛm no yɛbɛhu no asomafoɔ enyuma no ti nkron yɛkan firi aduasa nsia kɔpem na wie asomafoɔ ma ti nkron na hwɛ so aduasa nsia kɔpem na wie na ɔbaa ogyini dini bi ti yopa ne din de Tabita nkyerɛseɛ ɛne dɔka a aseɛ ɛne ɔwansane. Saa ɔbaa yi de n'adagyeɛ nyinaa ɛyɛ papa boa ahiafoɔ. Saa brɛ koro yare mu na yadeɛ bɔɔ no ma owuiɛ. Odware no de ne kɔto abansoro dan bi mu. Ɛsiane sɛ leader bɛn yopa no nti esuafoɔ wɔ yopa no tee sɛ Petro wɔ leader no ɔsoma mmarima baa no kɔsrɛ no sɛ ɔnyɛ ntɛm mmra. Petro yɛ ntɛm ne wɔn kɔe. Oturu hɔ no ɔde ne kɔ abansoro dan no mu. Akunafoɔ a na ɔwɔ hɔ no nyinaa bɛgyinagyina Petro ho esui. De ntaadeɛ ne ntoma a Tabita te aseɛ no ɔpam a wɔn no kyerɛ no. Petro ma wɔn nyinaa fredi. Afei obu nkotodwe bɔ mpaeɛ dane n'ani kyerɛ ɛmu no kaa sɛ Tabita sɔre. Tabita te n'ani na ɔhunu Petro ɔsɔre tena ase. Petro sɔre nsam a ɔsɔre gyina hɔ. Afei Petro frɛ agyidifoɔ no ne akunafoɔ no nyinaa de no maa wɔn. Saa asɛm yi trɛ wɔ yopa nyinaa ama nnipa pii gye Awurade diiɛ. Petro tena Simon a ɔhyɛ mmoa nwoma aduro no nkyɛn wɔ yopa kyɛre kakra. Yame adehyeɛ yɛkenkan sɛm awie ne Asantehene Yebetie Maame Abakɔsɛm biography and tribute. Enunti yɛsrɛ sɛ wɔn a ebusua paa wɔn nyinaa bɛsiesie wɔn ho na baako waba na wabɛdi anim akenkan yɛn tribute no. Na deɛ di kan yɛ the biography. Na ansana biography no bɛba no yɛn nyinaa yɛbɛto in ancient and modern 240 ɛwɔ page 28 of the program.
at a very short notice, following the directive from Nigeria that we should make all tributes as simple and short as possible. Afua Akyaa was born on December 13, 1971. To me, John Keith Mensah, and my wife, Nana Akosua Aduma Mensah, at Hendon, London, Northwest, in the United Kingdom, where her dad, that is myself, was posted as an officer of the Ghana High Commission. She was married to Mr. George Kojo Ambusa and was blessed with 2 lovely daughters. Her basic education started at the Morning Star School in Accra and continued her secondary school education from Labone Secondary School, Accra, through Infancy Pim Girls Secondary School, Sopon. Infancy Man Girls Secondary School, Sopon. She obtained a Bachelor of Arts degree in Geography major at the University of Ghana, Lagos, a Master's degree in Governance at the Ghana Institute of Management and Public Administration, GIMPA, and another Master's degree in Communication Studies at the University of Ghana in 2017. Afua's work life began with a media advertising company in Accra, after which she joined the National Communications and Digitalization Authority as an officer handling corporate services for the Telecommunications Regulatory Agency in the year 2004. She rose through the ranks to become a Deputy Director of the Consumer and Corporate Affairs Division. In the year 2019, she was seconded to the Ministry of Communications and Digitalization. On her return to the NCA head office, Afua was appointed Deputy Director of Regional Operations, where she served till her untimely demise on September 15, 2025. Average achievements. At NCA, Afua coordinated the sector agencies to become an impressionable presence at the 2020 Ghana Results Fair. It was a special result fair. She was a member of the facilitating team that worked on the sales and purchase of Airtel Tigo in 2020 to 2021. She was also a member of Ghana's Special Envoy team that campaigned vigorously, as I'm aware, for Ghana's candidate, Dr. Edward Kwakwa, for the post of WIPO Director General in February 2020 in France, Netherlands, and Russia. She was a leading member of the Ghana delegation that campaigned vigorously, as I'm aware, for Ghana to retain the council member seat at the International Telecommunications Union, ITU, in the years 2006, 2010, 2014, and 2018. She worked as a team member with both government and private exhibitors in representing Ghana at the ITU telecommunication world. Afua was also a member of the Digital Broadcasting Migration Committee Publicity Subcommittee that coordinated the successful
national education exercise on the migration of TV broadcasting from analog to digital. Afua was a founding member of ad hoc committee that coordinated the first Girls in ICT event in Ghana in the year 2012. She also coordinated and led the organization of the National Communication Authority 10th and 20th anniversary celebration in 2006 and 2016 respectively. Outside the National Communication Authority, Afua was also coordinated and organized a fundraising dinner dance for Opemsuo Education Fund in the year 2001 with the then President Kufuor and Opemsuo Osei-Tutu II as guests of honor. An amount of 210 million old Ghana cedis, that is 210,000 Ghana cedis, was raised for the fund. In the year 1998, she did coordinate and organize the pupils of Form 2 in Morning Star in the production of a pantomime for the first time in the history of the school. May her soul rest in perfect peace. Amen. Wife. Today, I find myself standing in the shadow Today, I find myself standing in the shadow of a sorrow I never imagined would come so suddenly. The cruelty of this shock will continue to reverberate. I drove with her happily and purposefully to Kumasi, but I returned alone. Afua, my beloved wife, was not only my partner in life, but the very heartbeat of my days. Her sudden departure has left a silence that words can barely touch, yet it is in words that I try to honor the love we shared. She was the light that guided me through the darkest hours, the laughter that lifted my spirit, the gentle strength that reminded me that love truly means. To know her was to know kindness, grace, and a beauty that radiated far beyond appearances. Her spirit shone in the way she cared for others, in her boundless generosity, and in her unwavering support. Our journey together was filled with countless moments, some big, many small, but each one precious. She taught me that love is not just spoken, but lived in patience, sacrifice, and tender acts of care. Even now in my grief, I feel her love surrounding me, urging me to carry forward the lessons she gifted so freely. Though her time here was far too brief, her impact will live on in every life she touched. For me, she will always be the echo in my heart, the cherished memories I will carry until my own final breath. My beloved wife, you may be gone from this world, but you will never be gone from me. Your love is eternal, and I will honor it in the way I live, and in the way I remember, and in the way I love. Rest peacefully, my darling, until we meet again. To our beloved, to our loving and dearest mother, you were God's perfect gift to us. Your departure was not one we planned for to happen so soon, and it has left a great hole in our hearts. You are our best friend, our symbol of hope. We remember your constant reminder that we serve a true and living God, and to always live our lives in accordance with His purpose and will. From your life, Mommy, we saw you live in complete surrender to God,
trusting in Him always. So although our hearts are heavy, we will carry on with this blessed assurance. We love you, Mommy, forever and always. As you were affectionately called by family and close friends, you were indeed a loving, caring sister, daughter, mother, and grandmother who cherished family, understood its importance, and was ready to pay its price. Your presence always brought warmth, confidence, and encouragement into life, and your memory will continue to do so. Your resilience always taught me the importance of staying strong in the face of adversity. You touched many lives with your generous heart and made a positive impact on everyone you met. Madam, we still cannot understand this. How could you leave us just when we were all beginning to think of being there for Mama and Daddy in their old age? Especially to mediate their little interesting arguments. That feeling of being there for each other was so important in such a humbling life experience. I know you remember the last time, but what can we do, my dear sister? I remember when you just entered secondary school, and one day our parents both had to go and attend an event in Kumasi, leaving us with our teenage house help, and you took care for us. You told us stories of being a singer when you grew up. I now can relate to the era of the influence of Michael Jackson, Tina Turner, Queen Latifah, and all the other stars that we spoke about. We also could not wait to see the millions of dollars you promised when you finally hit stardom. And then we will have no need for money because you will take care of us all. Even when a few weeks later you changed to be an aerostess, you will still stay up all night with your imaginary fictional stories again. Couldn't wait for us all to grow up to acquire all these beautiful things we could see other people have. And Madam, you just made it seem so easy to be rich, free from authority, and all one had to do was to dream it. You were incredibly generous and compassionate. You had a way of making everyone around feel special and valued, whether it was through your thoughtful words, acts of kindness, or simply your presence. We miss not listening to your words to try with our job, to have a daughter for the boys brigade we have. And I always knew why you made those comments. And though I knew you were 100% right, we will always pretend we never understood your point. We all remember the numerous Christmas and Easter feasts we would have in tents, and how you would always make an impact on the things you would bring, and the time you would put into the planning and organizing, even when it was not your turn. Madam, the timely and on-point scriptures you shared with all of us were a never-ending source of comfort. We could always count on them, no matter the circumstances we found ourselves in, along with your expertise in remedies. Your pride in raising your children, Ira and Nana, in wisdom, knowledge of our Lord Jesus Christ, with the sound moral instructions you provided to all the children in the family at any time. One of my earliest memories of my sister is her infectious laughter. No matter what the situation was, she always found a way to bring humor and light into our lives. Her laughter was a source of comfort and happiness, and it had the power to brighten even the darkest days. In closing, I would like to share a quote that reminds me as of our sister. A sister is a gift to the heart, a friend to the spirit, a golden thread to the meaning of life. Our dear sister, your love and your legacy will live on in all of us. Thank you for everything. Tributes by National Communications Authority, NCA. We want to take a word from the Bible, Psalm 116, verse 15. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. With profound sorrow and heavy heart, the National Communications Authority pays a tribute to the life and service of our dear colleague, the late Mrs Afua Akyaa whose passing
is an irreplaceable loss to the authority, the communications sector, and indeed the nation. Asantehene Afua, as we affectionately called her, began her remarkable journey with NCA January 1st, 2004. As an assistant manager, public relations, from the very onset, she embodied dedication, grace, and an unyielding commitment to excellence. Through diligence, resilience, and competence, she rose steadily through the ranks, ultimately being appointed Deputy Director, Consumer and Corporate Affairs on August 15, 2017. Her outstanding ability and commitment to service earned her a secondment to then the Ministry of Communications and Digitalization on December 2nd, 2019. At the ministry, she served with distinction, where her role was centered on external relations, the management of events, and the coordination of all international conferences, travels, and the high-level meetings. She also served with great dedication as an executive assistant to the Honorable Minister, providing critical support and ensuring the smooth execution of the Minister's mandate. In this last capacity, Mrs. Amosa represented both the authority and the nation with grace and professionalism, leaving an indelible mark on Ghana's engagement in the global communications and digitization space. Upon her return to NCA, she assumed the position of Deputy Director at the Regional Operations, formerly the Policy, Strategy and Innovation Division. Where her leadership left an indelible mark, she worked tirelessly to strengthen the authority regional presence, building bridges between the authority and the public, and ensuring that our regulatory mandate was felt across all corners of the country. Her humility, professionalism, and approachable nature endeared her to staff at all levels. Beyond his titles and achievements, Mr. Amosa was a colleague who radiated kindness and forthrightness. She carried herself with great strength, uplifted others with her voice of encouragement, especially during committee meetings, and inspired confidence through her integrity and sense of duty. To work with her was to experience excellency wrapped in humility. As we bid farewell, we acknowledge that journey at the NCA spanned over 2 decades, marked by dedication, discipline, and distinction. She lived and served with purpose, and though she is no longer with us, her legacy of service, professionalism, and passion will continue to inspire and guide us all. On behalf of the National Communication Authority and the entire communication sector of Ghana, we celebrate life and honor her memory. Her departure creates a void that words cannot fill, but her legacy will forever live on in the history of the authority and in the hearts of those who are privileged to have worked with her. Rest peacefully, dear Afua Akyaa Amosa. Your light will continue to shine in our memories. In your contribution to the authority and the nation will never be forgotten. May your soul find eternal rest in the bosom of the Lord. Thank you. Edu brese a areho ahye enso a ana yesufre Awurade so obehye eden eno nti ebrei mu esiesie adwen ne akoma na yetie Awurade asem na de Awurade nam ne so de na asem behye eden the Dean of St. Cyprian's Cathedral, Sofopenia, Oda St. Cyprian's Cathedral, Ano, in the person of Reverend or Very Reverend Michael Opoku Chumesi. Otumfuo Nananom
Nuanom ne adofo no. Christ asomdwe enkamo. Mekasa chefo ewo nyame agya, nyame oba, nyame honhom konkron di mu. Amen. Asante awa menemo beche eya asembisa na brofu mu no. Or say, what will you be remembered for? What will you be remembered for? At the end of the Bekaiwo. So Chinebi won't cut your for one. At the end, and the Bekaiwo. Yet the Adipan of Bekaiwa na, and I say, yet the Adibone and the Bekaiwo. Yes, Sarah, this on why. Yabrabo enye papa na ochine bi ni ho a ye de papa no akaye. Amen. Ye fire sound free asmafo ni nyuma no eti enkono yimu ediasanko. Acts chapter 9 verse 39. So Peter got up and went with them, and when he arrived, they took him to the room upstairs. All the widows stood beside him, weeping and showing tunics and other clothing that Dorcas had made while she was with them. Osina Petro sorry na ono won koi na okoturu ye no omo de no ko abansoro na ekunafo no ekuta wonsem entade ne ntoma Dorcas emra na otiase no ode chewo eno eya danse a wo mde kai no adofo no we ne rade Yesu Kristo mu asase so aye we ye wa kwantu kase bi eda ho a obia betubi sa kwantu no asofo tubi ena asafo manso tubi akwantu no adehie tubi ena asomfo so etubi akwantuo no adefo etubi ena mobrawo nso so etubi men kasamfa abrochira akwantuo ho men kasamfa enkran akwantuo ho isansa abrochira akwantuo pa na otu enkran wo pa na akọ nemom I am talking about the journey of death owu akwantuo ena meka ho asama owu akwantuo no etowa sawupo sawumpo wobeko ti owo eka yense ye nyina ye ya hoho ye ya manfrafo e wasasi so owu da ho ma obia eso owu aye kontonkro wi osamansa nyina ko owu atwede ba konfo enti onyame no ode ye ba wiase no emrebe so ama wato nsa afrɛ si kuntu hia ya kwanichi na ye bra ye bɛbɔ no wasase so ha no yakwa kubu ho akonta e de akyerɛ onyankopɔn ɛno ɛna wɔma ye hyɛ no nso sɛ obia de wo ka de wo ye anamon bia wo to obia no that is the judgment day ti ye se rade so mo aye no nka ye ho na bibia ye beye bia no ye di kan bu se ho se eye rade fe ana hallelujah ye ka oba bia hotena ase a ye fe no Dorcas ni chase bebre kindness, gracious, favor, compassion. Now for the sake of this occasion I am choosing the meaning kindness. Papa ye. So be ye wunia papa. No chine bi wuni ho a wakayo. Si ye de papa kayo a enhyira ne ho. Na mom si ye de bone ne kayo a ne je se enoma no ankoyi. Ma yemfa papa nkayo. Na da achen ya bodimpa. Oba Dorcas Ofa Yesu send the crown na jenkwa. Nti ofhwe Yesu na osua. She learned from Christ.
So say Jesus buy no obey papa, obey atoye. No, the Juma no ye pa, na say the papa no ye pa, and say, Oboa mobroafo. The widows, ekunafo. Opamata diema wo, otontoma, edichewo. Nti na doka si upia, ne penso ekunafo no. Kura ye friend Jopam, no woman in the home, akrokra. Na trasam say, maybe buyer. Dokas yare no yare no owi adofo yare wo wiase yare bi wo wa edini pakọ asamado yare bi susu wo hono a nyame adom na wonya woti edidi na so wonya woti didi a nipa wo nkyere bo e wa asase so ha enye den a emre no beson amanyame atonsafro enunti dokasi ye bompaye mano ye denu ko hospital bibia wo se ye yema no bia no ye na so no emre no eso a na so enti ofrimu ti wei ena o moti se Peter obe pie kuro bia ye friend leader e ben Jopa Dorcas no ena o mo ye se ne mo nkofre Peter mrei na gidifo no baako etwa ni ahwedan na Peter omra na ewufo som omeye ma no tse de ne ye ewufo som e de ama ye de hie echan hallelujah e kwa na Peter nso di mirika so bo homodin e wo kuomu ubo homodin we busuamu ubo homodin e wo kromu a asamba na se fa ho a nipa di mirika nipa dimirika esanse wo munya wo ho enfaso odofo be bia nyame adua wo bia no ye dimpa wo ho adepa bia ekoso ho bia no fa ho jim na ye bi esanse nipa wo so mfaso ane se wo be ye obi boafo na se wanya boafo ama obi a na se wo de wiase na wo nam no enfaso bia Everybody open your moboda. To Peter Dimirika and Okoye. Na ya did that Dorcas. Ewa bansoro. Normally Peter call. Normally Peter call no. All fra bansoro no steps so nyina no. Na ekunafo no a Dorcas ye wo adoye eye wo papa no. Wo mo so akopie fie ho. The woman fan sapan ne koye. Nemom obi akono adoye dia Dorcas di here no ena ofa bi ekutaye nyeso okwa ye na sekwa nemom okokyere die Dorcas tiase no o hyeye wo mo okokyere se Dorcas ye papa nti yenso so ye kai no nyese ye dia no na eka no nemom adepo ye ne nekutaye a ye de ye adanse hallelujah ti ebi kutantoma ebi kutatade ena omne Peter froko so omkogina Peter nchen ena ekutai won ena wo musu ene wo dan to hɔ a nipa besu ana se nipa beka so wo kwa won kɔ ɔno kura no tebusuam kura no ye hu faso bia ye nya wo no wo kwa won kɔ ɔha adwen kura dodo nipa besu ana ebe ye nipa ya edie papa ena wo ye ya nipa no betimi ye de akai wo ye gya ye de hie kya kwan enu ho asem ena ye kanede se wo dane to ho a edie ne ye de bekai wo enti ekunafo yi ekuta won ntoma atade obi ade ekuta no ena ode ekire se ampa Dorcas no tiasie no oyebi praise the Lord mi busa sentence sofo so be cha edie na sol betim dia kai no sofo so hwe welfare book mu no obe cha
ne din wɔ mu tententententen welfare so no yɛde boa nwisia yɛde boa nyanka yɛde boa ekunafoɔ na gye sɛ adwuma a Dorcas yɛyɛ no sɛ adwuma no abi ɛna ɔbaa chance so wanhyɛ bɔnsam fa hyɛ Awurade ɛnumnya enti ɛnyɛ abusua mu nkoa ne yɛkae no asɔ nso so ɛkae no bi sɛ wayɛ adeɛ a yɛkae no a ɛyɛyɛ positive things ɛna yɛka ho asɛm yi ɔdɔfo a wotie me ɛkyɛ a nyame apɔ no adwuma aka wo nso ɛdeɛ ne ɛde kae wɔ ɛdeɛ ne ɛde kae wɔ deɛ wotɔ aduane maa ne di yɛ no woda no to hɔ a ɔbɛkae wo deɛ ɔyare a ne medical bill wotuaeɛ no ɔkyena woni hɔ a ɔbɛkae wo community a wobɔ hole ɛde ma wɔn a wɔnya nsupa nom no ɔkyena woni hɔ a ɔbɛkae wo deɛ wopɛ adwuma maa no ɔkyena woni hɔ a ɔbɛkae wo ɛdeɛn ɛna woni hɔ a yɛmfɛ nkae wo ɛmmɛnante wiase saa na wonya hɔ saa nkɔ ɛmmɛnante abusua mu saa na wonya hɔ nkɔ just like that ma yɛnkae wo abusua mu ma yɛnkae wo community a wɔ mu asɔre a wɔ mu ma yɛnkae wo hallelujah even ɔman a wote mu obiara wɔ levels limit a ne nkaeɛ eduru but Awurade asɛm sɛ ma yɛnkae wo hallelujah Dorcas yɛkae no Dorcas yɛkae no the Bible say Peter ɔka kyerɛ ekunafoɔ no sɛ ɛyɛ mosu bi a ɛyɛ moma me kwan ɛna Peter pam wɔ mu nyinaa sɛ monkɔnkɔtwɛn me ɛwɔ ɛfɔm hɔ Peter abu nkotodwe ɛna ɔbɔ mpaeɛ mo gyidie yie paa sɛ Peter bɛka kyerɛ Awurade sɛ Awurade hwɛ deɛ Dorcas yɛyɛ yi na ne wɔ yi wetumi ayɛ ho biribi a yɛ ho biribi hallelujah Peter bɔ mpaeɛ wie no ɛna ɔdane n'ani ɛkyerɛ Dorcas a yɛade dane yɛdwa ne kama na ɔka kyerɛ no sɛ Tabitha Dorcas sorry hallelujah ɛhɔ na Dorcas ɛsɔre ɛtena aseɛ woma wo nsɛm kɛseɛ ɛnhyɛ Awurade ɛnimonyam ɔtena ɛna Peter soo no ndisifo fei na ɔfrɛ abusua ɛna ɔfrɛ ekunafoɔ sɛ mommrai mommɛhwɛ deɛ Awurade ayɛ deɛ Peter yɛyɛ is reminding us of the hope of resurrection owu sɔreɛ wɔ hɔ na sɛ wotena asɛm Awurade na wobɔ brɛ yie ma nipa ɛnya ho mfaso a owu sɔreɛ mu no onyame bɛhyira wo ɛno na Paul kan ɔsɔ ɔkopa no mako gyidie no makora emika no nso metu na deɛ aka ɛne trene abotire a me nsa ɛkɔka ɛkya ayɛ ne deɛ wie wɔgya nipa bebree kwan ɛnɛ yɛgya no kwan yɛsɛ Awurade sɛ ɔma ne kra ɛhome asomdwe mu yɛne ayaka ɛna nyame kasa kyerɛ yɛn saa question yi ɛwɔ sɛ woyi ano ma wo ho ɛdeɛn na ɔkyena woni hɔ a yɛde bɛkae wɔ Dorcas ekunafoɔ kae no ntoma papa bi atadeɛ papa bi wɔn kae no yɛsɛ Awurade sɛ ɔmmoa yɛn na deɛ ɔde ahyira yɛn biara no yɛmfa bi nhyira foforɔ na ɔkyena bi si yɛnni hɔ a ɛnkyini ba abɔ yɛn din pa ɛde ahyɛ ne din kɔnkɔn no animuonyam nyame nka yɛ ho na ɔnkyekye yɛ werɛ awofoɔ nyame nkyekye mo werɛ abusua nyame nkyekye mo werɛ ɔtumfoɔ onyame ɔnhyɛ wo den san sɛ deɛ ɛsii yɛ yi ɛnkyɛe na foforɔ soso aba nyame nhyɛ wo den mesɛ nyame de akokodoo ne nam yɛ no ɔde ama wo dada yɛhwɛ w'anim a yɛnyɛ nkranhyɛ ɛsiane sɛ onyame ɛna ɛyi wɔ onyame nka yɛ nyinaa yɛ ho
na bibia ye na ma ye kwa ye bani ye hu se owo beto ye na owo tu ye ya enchirimba enya bibi papa e dia kaye wonyame eja nyame oba nyame honhom konkro ni dim amen. Yes, Rawa said, and fought Ofina, the fear Echa, Mensa, and Musa Ura. And call a Timumu. If we say a name, what has a phobia and even? Yes, a what you are Freya, Nintias Reboni Frino. Na bra or one quemono, a de Basacono Sanction and Shelagina. The no show on Sa, no Fatawa. Away no free that Timua, Ehunumo, or nay, I want you for Yinatina, would you fasu? Or near, or no, Coco Tassadine, Danunti. Amen. Amen. Deliver me, O Lord, from the eternal in that fearful day when the earth and the earth shall be shaken, when trembling till the city be upon us and thereof to come. When the heavens and the earth shall be shaken, when the to oh, thou thereof anger, of calamity and misery, a great day and exceeding bitter. When grant unto them, O Lord, and let light perpetual shine upon them. Deliver me, O Lord, from the eternal in that
Into temptation, from the gates of hell, may she rest in peace. Oh Lord, hear my prayer. The Lord be with you. Let us pray. O God, whose property is ever to have mercy and to forgive, we humbly entreat thee for the soul of thy handmaid, Mrs Afua Akyaa, Mensa Amusa, where thou hast they commanded that to be depart from this world. Deliver her not to the soul hands of the enemy, neither forget it at the last, but command that it may be received by the holy angels and brought into the fatherland of paradise, that for as much as she hoped and believed in thee, she may not undergo the pain of hell, but may obtain everlasting felicity through Christ our Lord. Amen. Rest eternal grant unto her, O Lord. May she rest in peace. May the soul of our dear Mrs Afua Akyaa Mensa Amusa and the souls of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace and rise up in glory. Amen. Tia. Na yare ho nko a osisu se nhwire na wotwa otwam se sunsum na ontena faako. Enkwan finfin mpo no wo atwa ye ho ahia. Na hwan na ebenya mmoa. Jiwe Awurade wo nko aho. Enti Awurade Nyankopɔn kronkron. Awurade tumfo. O mo bro ho na ginkwa. Enya ye mada wo no mu yawo kese no. Awurade wo nim yakoma mu ahuntasam nyina. Enu enti ensisi mo bro ho aso no ema ye mpaibo. Na emom giye. Awurade kronkron. Otumfo kronkron. O mo bro ho na ginkwa kronkron ni. Wa wo ye da no krete mufo no. Yendo edi echire ni mu no. Emma oya obi enwa yen
ɛmfiri wo ho. Afei adɔfo nom ɛsiane sɛ yɛ Otumfoɔ Nyankopɔn ne pɛ sɛ ofi ne homɔborɔ kɛsie mu ɛbɛgye owura yere efie kyaa mɛnsa musa a wafum kra kɔ ne nkyɛn ti saa mmerɛ yi yɛde ne nipadua ɛhyɛ fam. Dɔteɛ nkɔ dɔteɛ mu, nson nkɔ nson mu, na mfutuma nkɔ mfutuma mu. Wɔwu sɔre mu anidaso a yɛwɔ no wɔ ne Awurade Yesu Kristo mu no nti ɔno ara na ɔnam ne dwuma kɛseɛ no so bɛdan yɛ ahobrɛaseɛ nipadua yi na yɛ animonyam nipadua na wabrɛ ɛnɔma nyinaa ase ahyɛ n'ase. Metie nne bi efiri soro ɛsɛ me sɛ twerɛ efi nɛ nhyira no wɔn a wɔwu Awurade no din mu no honhom no se yiw wɔbɛhome efi wɔn brɛ mu. Awurade hu yɛn mmɔbɔ, Kristo hu yɛn mmɔbɔ. Awurade hu yɛn mmɔbɔ, yɛn Agya wɔ so. Yɛn Agya wɔ so. Yɛn Agya wɔ so. Moma yɛmɔ mpaeɛ. Otumfoɔ Nyankopɔn wa honhom afi ha kɔ wɔ Awurade no mu no ne wotie. Na nokwafo akra a wɔyi wɔn efiri ɔhonam brase no tie anigyeɛ ne ahotɔ mu wɔ nkyɛn. Yɛda wase sɛ wɔde wo pɛ abɛyi wabaawa ekya efi wiase abɔne ɔhaw ne yawo mu. Yɛsɛ sɛ dom fi wadɔyɛ mmurusuo no mu. Wɔwɔ a wapaawa no na wanom wantem. Na wahennie no aba ntem. Yɛne nipa dodoɔ a wɔde wo din kronkron no ho gyidie no suro fi ha kɔ no abɛnya anigye a ewie pɛyɛ. Nipadua ne ɔkra mu wɔwɔ daa animonyam a ɛntwam. Ɛde Awurade Yesu Kristo nti. Amen. Mmɔborɔhunu Nyankopɔn yɛne Awurade Yesu Kristo n'Agya woyɛ owu sɔreɛ ne nkwa. Na obiara a ɔgye wo die no sɛ owu mpo a obɛnya nkwa. Na obiara a ɔte aseɛ na ɔgye wo die no wu daa wu. Ɔno na ɔnam ne somafoɔ kronkron Paul so akyerɛ yɛn sɛ yɛnni wɔn a adeda no ho awerɛhoɔ sɛ wɔn a wɔnni anidasoɔ no. Yɛde ahobrɛaseɛ srɛ wo o Agya sɛ nyane yɛmfiri bɔne mu wɔ mu na fa yɛn kɔ asetena trenee mu. Na sɛ debi yɛfi nkwa yi mu a yɛabɛhome wɔ ne mu sɛdeɛ nnɛ yɛwɔ anidasoɔ sɛ wabaawa ekya a ɛhome no. Na mansa wo sɔre da a ɛdi akyire no yɛfata sɛ ɔbɛgye yɛn. Na yɛnyɛ nhyira a wɔdɔba no bɛhyira wɔn a wɔdɔ no na wɔsuro no no sɛ mommra mɛgya mma a wɔhyira mo mɛfa ahema a wɔasiesie ama mo fi wiase mfiti aseɛ no. Yɛsrɛ sɛ fa wɔadum yɛn. Yɛde Awurade Yesu Kristo a ɔyɛ ntam gyinafoɔ ne ɔgyefoɔ no nti. Amen.
Read. Amen. To my dear sister-in-law, my gifty upon what family was given. Amen. When so if you maho, and a pack, when I come here to be amen. Amen. Sana when so if we Papa Abusia how we say when you are Amen. Management and staff of NCA, same on the year. Amen. Yeah, for the man to see, everyone and the Sa wachi AJ aye here na we di anima my vote of thanks. Say to a bibio. Majina or Namuna made the Asida Sini Atubia. A decain, the Asida Kessian, the more trade and Punyan coupon, or Boadier, on Wama and let Edru. A wooful sum, Asori, Eama, over a year, Fletcher, Mensa, and Mosa. Better a software by Yanase. Archbishop Emeritus, Inkasafo, and Bishop Oscar Amwa. Any Right Reverend Chumesi, our day of Tusan Mai, Sienara. Very right Reverend. Aha. Now, say, if Tusan Mai, say, in Sebi, in Yedimpa, now, Biakain. Better Lady Julia say to Swasi, Swabaka home, we in a year to sorry. And then, former Chief of Staff, His Excellency Popari Frema. And this year being or more free, Miami being also as a Daniel Bemamo, some of Babaka home. Bishop, I'm sorry for, I'm sorry, ma, Munina, meeting Mumidi, queer for, why I saw Yama, I come. Ejidi say, within Pabo Beta, na a cry over a year, Fletcher Mensa. Amusai na edin Pabon so ata yin le china baby free by so kwa kudure asumdwe mu te aseda de de mamo na me nchira mo Afei Sabre nyina enidie me be sorry na Sofopon Right Reverend Oscar Christian Amwa we shy Already, yes, so Mobro ama wafuna uraye efia echa mensa amusa wafuri hey isan se oha no ope se woye wapade enti enpiano na phone so soka na senia no kwagide de no fra wo ma no kafo no mu wo ha no fa Mobro ema no chefa wo osuro abofo nyuntofo na otufo no mu amen. Ade dono da home ma onhome da sunjwe mu Ade ma wabawa owurayire afua echa mensa amusa akra ene enokofo a akra afua akoni nyina enyo home pa Oyakopon bro ho nti amen. Amen. Afei onyamema me nyina cha don sem no e ye na Awurade Yesu Kristo adom Oyakopon ni do nso kronkron Yakofa no ne ntrase sirin de nyina amen. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Afei besre adishia ede ye ma me baaye ubetumi aba abefano enso yebeto the final hymn ancient and modern
401. Page 29 of the program. Himi Kosono na Imrantieno atu Asante abefano na enidia etua so nyina no na yede ama yedi kan ebehese ohene bedi kan ansana yeni ayaka bia tatua so se ebusuapeni wa ha yes amhiana yedi gu ye maame so no omra na ombeji ebusuapeni wa ha amhia yedi gu ne so no ombeji se ebredru na yede ye maame kwahye fom a wode amhia no ebuso ne hyefo a wode ebuso and they would come on the form of Quite.